akranfie du no de na ne hunu ye na wotiatia me nipa mra ne de na se wa hye dwerebe ne mu ya adofo mpo na ba ho ebebeje no ansa na dum jampa ni fo so edu ho ene akra no hwe na nhwe unhunu se nipa na de ye na kwa akoda eye mochire adehye ye wo ho de wo mu hunu ye woni Adom kase edi nkomo yi menkobu ya medan a ha nyina ye ko hodara na me sore na me den kikam ko krom afi so me mama nyina ye gudan na afi woda me san me kina afi me twetwe me ma no me do kwa abonti nti me de me ma no kwa abonti na afi de ni nam krom ye tentem na manfo wo ba nti esensu ha nyina nsu bebre na ra de dum na ndum amanfo wo afie nyina esensu fri anyeye na wo fra fine service fo mo wo ba nti bra fine service fo ba no na ye dum gya no afi de nche de tin nyina ititi nyina idugu gya afi gya ne de ya na ede amade anan nyina ahye ma me ne de baka ne baba we bi de wa ahye kura da wani ya tinkikamu na ni sorry ni ko na cheseja na to Mrs. Anedano nti amna Mrs. Ane yese opie ye no na afaka akola ne wo nti wono yese nko kodan no nanka akotwe akola nti wokoye no anyeyi nti na jebe bansa akora no ye twen na anyeyi nti ye konsua didunja no ansana ye ko akomu seja ne dum ye no ne hu sakora no e bata baby awahye ye wo bia yo de jahye wo de anu odene bra be Facebook edene we de gise dum January na nkedu ho ntam de anko metimi atwitwaje akramfie dui nanso ni nyina mu nipa ba ko bia no wo try pa sanko betimi age abofra no abusua ni nyina enkwa no oni Adom kase e kasai light ni dum once sabe ana me ni kefi me dem be drop once pepe na ba yo ba ku jina me kan na ana o se bramo ya se me from na jato stand me no fi ho no na se ko bi wono ne jane da dan ni mu gidi ya se amanfo gu ho no mo bi enfo so be dum nti ni nyina ye di nsu efo so guma se du be na se ija no ekofom kakra ana me force se me nti iwura dan ni mu ono se akra ne se dan ni betim peja akunya ne mattress na ija na to mu no peja ni nyina na me hu akola bia wu ana mesai eba abontin na mbibisa bla isi fu we sure say akola shedan ni na osia fi akola no ne ma me nyina na da na me say wura dan ni mu bi ti na me say wura dan ni mu afi mi jinsu amdi gusu du jana no be gate na chi ne empa no side ho no na akola no amoa no ho ehye ho no ma na me pie na mbebo hey akra nyame fa akra nsie wata wa bre na be hwesa de chaza de we a tie ne de edene bra wo so nyame hira wo ye wo famu de na so nyina mu na Adom kase ne assembly mana owo Gyadem electoral area kwase Japan edi nkomo ma me no so apra one ne ba no nti wo mu achim da government hospital ya doctor fo gina won so ehwe ne ba e no na doctors no tro no mai e ku ko chin ko to e ba nsi ala no mo se o mo dress wounds no na later normal discharge no approve na 3 days time no report now Sunday no have check doctor ne nsa ho ne to ase dem say ye ma ayi nti no ntimi enhwe no bebre ba de mimi hu ye ne de nsa ha nsa ni fano ha a bisi nya ne man ha ne ade na ahyehyɛ okay e ma no ye de kakra no say o ina ifukuru de bebo modern say unua nchen wo na say omunua no nchen wo ana say busuafo ebepe bebia ma won tie ne busuafo kasa so mepe bebia ma won na omonya bebia atna sisi ana de omuti atu sisi ana actually no say ebe ni you say yenye ni enso ani ehu de ebe eti we yara ho samu na siye wo Akyem-Gyadem Zongo ebe Akyem da Brim Central mensini mu appointment mu akodan fie du eja to won mu dan mu o ma me ni nua be ma mfie nan na ono akra mfie du abaiwa no de eja ne hye ne dwerebe mu asam en assembly mana ono wo Gyadem electoral area kwase Japan ono so do hu ye ode to ye ni mu no nti Awurade nka mo ho na omo mo ho ban na Awurade hu ye nyina ye mobona Sanwe no ya na no odin ya nwumere kase na wutie wa Adom 106.3 wa Sempa 94.7 in Shira Kumase enso ye demu wo affiliate stations ni nyina so agi atum e makase no won mo edenam wo Facebook nso sad no a e na e wa ha won